Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no we Agyemang e wo nyina kwa ba de mobile Alandu Media so eno hwe mechi a ye Barimah Freduah Agyemang ahemfie ena megina yi otwede mponyankopon na nanom yadom emma wote kruwe ene krawe ne brawe nwoma so otumfo setutu Ababio ma ne kwan ma ne si bibi kire no no emfie emiensa ene enne esanse Alandu Media bebe na nanom wo yensi wo honu mu ntino yenso so ya ba ye ne oyoko de hye Barimah Freduah Agyemang ene ne hema ne nkonyasofo ene ne mampanyimfo ene Kenyasehene kwa biri Kenyasehene adehye nyina ene ye de asede ma otwede mponyankopon se Emmanuel de wode adodri eye ye fe edodo midi ade ma me Fauzia kan ye ho nenne ye ko Roma sorry a ewo Kenyasehene ni ende enasesom ede aba som ye wi a ye ka kire bia no ye de bebrem ka so subscribe no asha ma fofo so enye bia hwe edi ni e ba akopɛ maame Fauzia enti kan ho ne enko ne ni Kenyasehene enkobom enni ni mfinhyia miensa afedida no emu Jano ni obano ni so konko ni demo. Yembra Jesus Christ atom Nyankopon do. Next so kompanyon ko fa ani mo nyina nsada. Ani demo. So ko mo say. Wa fa betre. Otu fo se otutu ofa ade a ofa ni ho. Ayoko makraboa ne akroma Muna na ni Ghanaian to sirko ni muna na ni ko bodia
adekum kusi a ne gugudro nti onsroka ayokubusuye ne gutama bi asano di amayan mona yato nkwanta yobisa mo mona moti ne gunu ene kokko mona na ne gogofu he mona na ne amanse prabre ne bekwa hene bekariya pro ene mona na ayoko na mona mo fa ade a yentimi ebisa mo dade asehene ene mona na pa Barimah ponten he ene mona na nsa mo ti kokko so nti no mo ba ba bi a ye mamwa papa ebisa santimemu eye mo dia na so sɛde amammerɛ kyerɛ no ɛbɛma kwan na ɛda nyame ayɛ ade a ɛfɛsei ɛwɔ Barimah Freduah Agyemang ne berɛ mu no yɛde aseda nso bɛma nyame mfie mmiɛnsa nie no pɛpɛ ɛna nyame no sii ne hene ɛma Kenyasehene ɛde nkuro a ɛka ho ɛnɛ ɔne n'atamfo a ne hema ɛka ho na yɛawa bɛyi a ɔtɔ so ebiemu Barimah ɔsɛe kwadwo otumfoɔ Mansehene ɛne ɔmo wɔka nyinaa de ɔdɔ ɛbɛkɔ dom na yɛada nyame ase nso so ama nana enim sɛ ayɔkɔ abusua akɔma ɛna nane no mofa ade a mode kyerɛ munkyi efiri kokofu na mudi adeɛ ɛma ne yɛfɛ yɛmama paaba nana piao ɛyɛ no ɔpɔne bi bebree ma nipa bebree ebi ɛna aso na aso a ɛyɛ dɛ nyame ase nipa ɛwɔ Nyankopɔn anim a mfonsoɔ ɛne mmerɛyɛ ɛwɔ yɛn ho yɛni kan ɛnsrɛ no na n'ahumɔborɔ mu ɔmfa yɛn mfonsoɔ ɛne mmerɛyɛ nyinaa ɛnkyɛ Oma yenka yobone balika nka mixture otumfoɔ Nyankopɔn otumfoɔ Nyankopɔn yɛ nyinaa ɔmfa ɛbɔne nyinaa nkyɛn ɔmfa yɛn nkwa ɛni pɛi
Barimah, was on your way over the bread. Yes, sure, assuming you said, my enemy, obedience, and father, so. Madam, no energy away. Na yentumi nka ne ho mfa nkwagye ne ayeye yumuma adasame wo na wo si hire na wo ma kwa ye pija na ohima atra konya empare foi na atra senia odon Solomon senia oka David yeri kan fo no na wotumi ye wa pade no don boa na mo patenten ni ahode ni amoto wo mu ma wo bani so ade mu nyina efi wo pemu emremo na patenten mu no ahini ayefe ahye wo nyame ene nya ye dia dofo ni agirifo a enam enasumi so ene berba bi da yeso ba ha nyina so ehye wo sa ni a efe sei ene ni wonyam sei ma ebi entinside if we say wo na wo ye na wo na wo tias na di ine embra ebi ewi doctor etras 15 August yende na yedi si Kenyasehene akonaso na wonya be mfie miensa pepepepepepe na opese ohye fana oba Roma Sunday mo na mass and to so na ofre no to nsa fre minimum so repeni for ejo kan ya na tinana ejina mi am so eni munyam hye we die bona na beda baje atono tibeko na makoka che asore ma ya bompa ese eda no ebetui nukremu yawo ada no oba anahima ho ibi kure ho me na Agyemang to Kenyasehene hospital da ho be 2-3 days asa enra kra no me ade sorry enso kra ho abada ko ba ko le ma na me hwe kra se ka won twen na nkene oni sumye enso ko su won kra ase ko minima ho de nya me dia ma me se de me mi amenya ye wi amasa ka so eno enye efa enim se emunya sha na ahyeme titru ne nana ene asori kroi no na so nyame ede no ho de nso so ebe ma ye ni amen ye nsa ene ye ma ye nsa ye di kan ye ehwe wo twakunkun a ade nsa efi hibu kase mu a eba ejina ho ma adimua ntina na kai de mfie miensa ne de kwatwa twunkum kura na adimua se na ye ejina ho ma ade a efe tie kai ede da yisu a nese se ejina ho so ma ade a efe
Na dwuku probably na miensa attack. Ne da ko ana bi dey mo. Ana na ko nyam se wo ye ye tue na ayo for the kind. And say Jesus Christ answer na obo kan ba Jesus pano e tue na do se nchemu na ya. Ọ̀pọ̀ kasaba ni tuo pressa. E ko bo mpa e adentre se enya ọmọ the born ni ho. Nyame na born. Nyame na born se be na ọmọ pere ni si akonya no so. Nyame pray so e no dey si akonya no so. And it is a Jesus Christ na mu ko kasaba ni ko pe amode anybody ni tuba dia na hia. Ye kai efie ni nsa. Efe sɛ nana so bɛba ha abɛbi ahɔde onyɛbi edi Kenyase man ɛsoso ɛdi. ɔsɛ nipa etire ɛdɔnu baako nkyɛmu dunu nkodo nso John 12:15-17. Jesus ɛne Peter ɛkasa ɔkusa sɛ Peter ɔbɔ mi ɛmpɛnsa ɔsi hwɛ mi nyɛ yɛn mi nyɛ. Sisi ɛtɛ mpɛntuba kasɛ etuo to a ana etire ɛdɛ yi esi wɔn ɛkɔ ɛkɔ ana ɛti. Enti Kenyase sebe wuo sebe sɔre sebe yɛde ni nyinaa no ɔmo a ɛna besi so. Enti Jesus ɔka kyerɛ Peter mmiɛnsa ɛwɔ dwa kunkun na ɛdi ne mfie mmiɛnsa na Awurade na ahyɛ ɔsɛ ne munyam no eti deɛ ɔno na ɛsrɛ sɛ Awurade mu ahoɔden ne sɛ ɔde nwan bi agye ɔnsa a me meka ho a yɛde ɔha nyinaa ɛno so ɛka ho. Ebi sɛ asase yi ɛyɛwò bia ɛna asɔre ni yɛ de esi so. Enti ne nyɛ bi ahyɛ wɔn nyame ni ahyɛ wɔn nsa yɛwɔ nea ɔbɛpɛ asɛm ɛne ne ɔmpɛ asɛm yɛwɔ nea ɔbɛtia wɔn ɛne nea ɔntia wɔn. Nanso nse nyame a ɔpɛ so maa saa tumi ni ba a ɔsɔ ti yɛ nyinaa no ɔse Peter ɔbɔ mpaeɛ ama sɛ ɔbɔ bɛyɛ ntɛm na ahoyɛ deɛ ɔpoa afofo. Ɛno ɛnso ɛne yɛ mpaeɛ. Ebien Jesus Christ na bɛɛ wiase owi edwuma die nyinaa bi yɛ na yɛsie mu no jiwfo so mu ma wɔn hyɛ yɛ mu sɛ yɛsie obi na obi na mmiɛnsa a wɔ baabi a yɛsie ni di a wɔn de tum sɛ wɔn wu eti adan na yɛsie no na wɔn nsɔre de edi nkan wɔn nsɔre de ɛtɔ so bi na ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔbɛsɔre ɔsɔre de ɛtɔ so mmiɛnsa na ebi sɛ ɔbɔ bi mu no ɛtɔ mmiɛnsa na wɔn wu di a ɛni wɔn di owuo so ɛnkunim. Etena wɔn kan ɛnfie mmiɛnsa Jesus na mu a ɔde ɛnumonyam hyɛ wɔn atenten ne a kaaka ne nneɛma bebree wɔ na so ɔde nsu nkuni ɛno ɛne nyame nhyira ɛne adom a ɔde ɛnsoso ama wɔn. Yɛnim si yɛwɔ Patriarchs Abraham yɛwɔ Isaac yɛwɔ Jacob ɛyɛ mmiɛnsa. Yɛnim si yɛwɔ Jesus Christ a yɛkɔɛ na yɛ no ɛnyansafoɔ bi ɛkɔ soro ano ɔmo de prɔbɔ ɔmo de sika kɔkɔɔ gold myrrh and frankincense ɛna ɛba akɔsora ano. Yɛnim si yɛwɔ nyame agya ɔba ɛne sɔnsɔnmu a ne nyinaa gyina hɔ ma mmiɛnsa. Nanso adeɛ baako a wɔahu ne wiase mmiɛnsa nyame ma yɛ animuonyam hyɛ yɛ animuonyam. Animuonyam wotumi ma ne yɛ kɛse ɛna yɛahwɛ yi a yɛawerɛ afiri otiti akonnwa no ntoɔ so bɛyɛ dɛ ebi twa menhu hwee no ɛhu ne Kenyase ne ɛsiesie tumi sɛ ahenni no ɛyɛ kɛse a ɛkyɛ nsa. Nkɔmmɔ no bi wɔ hɔ a ɔbaeɛ ɔda ho bɛsra me menhu nanso so mefɛre me na ɛyɛ nanso sɛ ahenni no bɛtumi aboa yɛn na ayɛ fɛ na animuonyam ne die no ɛyɛka na n'akonnwa no ɛyɛ sɛ ɛtra wɔ wiase ama sɛ nyɛ ma obiara ateɛ bi a yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a sɛ yɛne yɛahyia mu yi no yɛboa no wɔ afotuo mu wɔ mmoa mu wɔ atenten mu kokoa mu sɛdeɛ bɛyɛ nneɛma nyinaa nso bɛtumi ayɛ fɛ. Ɛnkyɛ kɔtɔkɔba nika a ɔte soɔ ɛne ne kookyi bi ɛkɔnya asɛm ɛkɔkoro nnua mo a wɔte yɛ no asanteman ɛka akyire ɛna asɛm yɛde bɛtɔɔ ne nan so sɛ onii sɛbe mesrɛ meka ɔyɛ nkuni a ɔmo na te kɔkɔɔ so ɔdeɛ nanso nyi afiti mpakɔpɛ no ɔde ɛbɔ ɔde so ɔkɔyɛ ɔnkɔyɛ yɛnim yɛhunu yɛ nanso so wɔ mu na mɛsrɛ sɛ ɛdɛ yɛ ka wɔ mu Mary nneɛma bi ɔyɛ wɔ ne kura mu na ɛnam so asɔre bɔ di da biara no nneɛma bi ɛnso yɛbɛtumi ayɛ na wiase
kan ɛne ɛnti asase Mary adeɛ bi a na ɛfa yɛnkyɛnye yɛnkyi sɛnko ɛfiri sɛ ɛne a yɛkasa sɛ yɛka Mary ɔnte ase o Jesus Christ na yɛka n'asɛm no yɛmfɛ ne hu a wɔn mu yi o yɛka puta sɛ wɔ so yɛ ɔmotini a ɔwu o na nsaa nkurɔfoɔ no nyinaa yɛbɔ ɔmode bɔ mpɛ yɛdi ne kyerɛ sɛ ɛkɔ so so wotie ɔmo yɛ nso ma yɛ saa nso ne ɛwɔ nananom a ɔbɛbɔ ɔmo pɛ ɔyɛ samampa a yɛbɔ mu nsanseɛ dɛ ɛfrɛ wɔn mo nea yɛtia ama nsa bom kɔnkɔbɔɔ so a yɛbɛka aduabɔ yɛbɛka ne mu yɛtia kristo so nanso yɛtia nsɛmpa yɛtia yi enti yɛwiase ahemfo nyinaa amanɔfoɔ nyinaa ɛne ɛne tumi nyinaa kɔ asɔre sɛ yɛ metadifoɔ yɛyɛ pɛdifoɔ yɛyɛ pentikɔsfoɔ yɛyɛ romanfoɔ ɛna ntie no a yɛne ɛne nyinaa yɛde ko a abɛ wɔ asomdie enti yɛntia ahemfo enti yɛntia ahemfo yɛntie no a yɛfɔ ahemfo so aka kyerɛ ma asɔre ma sɛ wotie abusua mu yɛsɛ abusua panyin ato anahene bi ato a ɛwɔ ɛde sɛ asɔre ne nsɛbɔ ne yɛ bɛbi yàgò wòdi n'afa kó àyè wá nyɛ n'egyina tó nkɔ so ɛnu bi ɛna n'ahema ɛne mu a ɔkɔ nana ebia ɛdi wa sɛ nkɔfɔ ne mu ɔyɛ roma n'ahema ɔyɛ roma fo ɛyɛ ɛyɛ bi nanso yɛn ti ahemie no a yɛbɔ mpaeɛ akyi ahemie akyi na biribi nyinaa nso akɔ soɔ no ɛyɛ sɛ sɛ ɔmo ti bi ka sɛ grace perfect nature adom a ɛyɛ na mmea dɔm no sɛdeɛ nipa de bɛtumi asiesie ne ho ɛno dɛ pam a adom yɛ ɛno ati sɛ nyame ahyia me ɔpɛ sɛ meyɛ sɔfoɔ ama me saa adom no nanso manhwɛ ne yie ma asiesie ne mu yɛ a saa adom no ɛnyɛ adwuma ma no so ne dɛ ɛdɛ yɛbɛsɛ nyame pɛ ɛna ɔsi hɛn obiara ntumi ɛnyɛ mfiri onyankopɔn ne nsɛ yɛsi ne nanso so yɛmmoa nneɛma ahenni biribiara ɛno so ɛyɛ kɛse yɛde nyame ase sɛ ɛmfie mmiɛnsa nie no ɔma Barimah nneɛma nyinaa ɛkɔ soɔ ne nneɛma nyinaa nso ɛyɛ fɛ yɛsrɛ Awurade sɛ ɔnyi ahyɛseɛ ɔno nso n'anim yɛwie nanso ahennie adwuma ahema a yɛyɛ asɔfoyɛ bibi a ɛmpa na wotɔ wɔ mu ɛkɔ asɔfoyɛ bi ɛba ɛsɛ asɔfo Freduah a ɔka ɔbɛyɛ ɔbɛnya ti nyame ɛma biribiara nso ɛyɛ kɔkɔɔ nneɛma a woyɛ bi sɛ ɛyɛ amene titia ɛwɔ ha a ɛsɛ ɛmu sɛ asɔfoyɛ nso yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ɛdɔbɛsi sɛbe ɛsɛ kɔmɔdé bɛsi mu aso kónyà ase asɔre yɛ ɛna hana aka ɔyɛ aka mi osi ɛna nkɔla hyɛ ɛba asɔre ma ɛma asɔre yɛ ɛmɔ ebi sɛ aka mi eti yɛ nyinaa yɛsɛ yɛ nyinaa yɛ kasa ɔno na yɛsɛ ɔyɛ ɔhɛ ɔno yɛ yi ne sɛ ɔyɛ ɔhɛ ma ɔno yɛ di kuro no so ahyɛ ne sɛ ɛtumi nfa hɔ ɛfa yɛ hɔ ebi sɛ sɛbe ɔto sɛ aboa ɛtumi nua so sɛbe yɛ de kasa yɛ ɛkasa yɛ ɛkɔ yie ma nana yɛ nyinaa yɛ fa sɛbi si dɛ nyinaa ba na ɔhɛ ɔtɔ ɔyɛ ɛtu si dɛ ɛdu ha yɛ tɛnta ɛmɛde nkɔmɛde adanasi akasɛ daasi ebi ne dɛ ɛbɛ saa so ɛkɔ yi a ɛdi oyɛ kɔnkɔnmi oyɛ ifahene oyɛ tiame nanahema ne ɔmo a ɔmo ka ho ne nyinaa ɛyɛ mu nyam ti ɛbɛ bɔ ɛdi ne kasa ɛbɛ mi ekɔ yɛyɛ ebi mu ahema no ekɔ obi edi ka kɔ aberanteɛ baako tiame ɛwɔ na tiame ka ehyia ne mu na esu wɔ ɛmu mɛ na ɔne de wɔyɛ panyin paa na sɛ ɔyɛ aberanteɛ paa ehyia a hospital wɔ ɛmu na ne tie ne ɛkɔ so ehyia obi ka sɛ waso nanahema akyɛ paa nanana kasabasa ka sɛ ɔso akyɛ ɛmu yi ɛna bɛyihyɛ wo saa ɛmu obusuafo esom a ɛyɛ so paa ɛmu nyame hyɛ no yie obi eti yɛn a yɛrekɔ a yɛreba esi yɛn sɛ unofficially efiri kuta for ban. And then officially, unofficially, yɛn yɛ tiɛ nyinaa fɛn de yɛn
from why I did that or Ura, or Yewi, or Ye, was no Ura, no Ba, San and you were young as soon as you said, he said, and you said, come on. See, a song and Mary song, Elizabeth. Abraham said when he said, and no when he did, we are suffering the Romans. And the opposite who won't, there's no new, but to shower us. Young Papa was teaching, and as you wait, any impression, I say, remember the name and for Peter. So that I see. I mean, was one show. The fear whatever was as if you were off. Nana council, a chance, a so, Nana, he and so, he said, and I was saying, passing, oh, of the doctor, and Barimah and then Amisha or one kind of Lions shirt or other say, on what was sharing what shirt a shame on one, and you made me pay my food. He said, my more then so Agyemang upon 20 Robert. My answer, I didn't share them all. If we say, I want to teach you to grab on your baby, and I'm so where you be, no, why you be. Abwa, am I good being so better? He said, I want
Barimah, Freduah, Agyemang, Ababio, Kenyasehene, and Ababio, Tosso, and opening for you. A jack for Sir Tima, our mouth, who had to take the Yana, our father, Rabbi, in Cabo. Yet, no free winning now. The one I was so early and son or other of teach you, I am for every moon, I am not every moon over radio. A whole any that said to me, and oh, you know, Jesus Christ, people when you die, that year we went home. All I know is so many of my penny now don't give us. Oh, you know, I before. Not yet, the soul, not yet on one son, so come home. Did any when you're in a mouth, now come on to Georgia, and Brad, and now I'm Freduah. Yet from Sweden, not only as of the embrace. Stress of Adaro, the beautiful money would be a Amahukai, Jarito, Kabushia, my Amani, Teddy Muka, is saying it every year. So I read it, I think when he subscribes my own. Jesus Christ. Walk out until our son for the said, may they ask you to me, I must be in a mom. And to be a body to the doors. Now, for it to ask what you is so. I said, a wow, pedal. I think I should wait, and then the mountain would answer pass with ye. I won't put a good answer pass with ye. My answer pass with ye. Wow, yes, the evening, grab baby, and a rade, I should be, and him next year will be as a price of the power.
Ono asɛm mu kyɛfa yɛnya nhyira nso afiri mpagya no ne emu. Ɛna wɔn mmerɛ pa a ɛwɔ so wɔayɛbɛdu soro animuonyam mu. Yaba wɔn mu abɛsrɛ nhyira de ama Barimah Nanahema Roma mpanimfoɔ. Yabɛsrɛ nhyira de ama ahemfoɔ a ɛde ɔdɔ bɛbɔ ɔdɔm bɛhyɛ animuonyam. Yabɛsrɛ nhyira de ama n'adɔfo ne n'abusuafoɔ. Yasrɛ de ama asɔrima ɛna wɔn a wɔfiri akyirikyiri ma nkyɛn bɛka ɛho nyinaa. Ma saa adom ne nhyira ne yɛde mpia na wɔnto nyinaa. Wɔn a wɔasɛm wɔ yie na ne dwumadi ahoroɔ ahyɛ nsa. Sɛ ahemfo, sɛ ahemmaa, sɛ agyanom ne ɛnanom ne deɛ ɛka. Wɔyɛ adom sononko a yɛbɛyɛ biara bɛtumi ahyɛ wo nyame animuonyam. Yasrɛ nkwatenten, yasrɛ nhyira, yasrɛ ahoɔden. Wei nyinaa yɛsrɛ ɛfiri sɛ yɛntumi nhyɛ wo. Nanso sɛ w'apɛdeɛ ɛna si wɔ yɛn berɛ mu a ɛbɛma nneɛma nyinaa wie pɛyɛ ama yɛn. Nti w'apɛdeɛ no nsi wo a wɔyɛ Awurade na wote ase de hina mmerɛ a ɛnni awieeɛ. Wɔntwɛn ma ɛntena ase. Yasida bema ekofo na kopa no tumi brade nyina so sɛ efie miensa ɛne ne pepepe ɔde me mpa akyɛre ama meti Freduah edwa so sɛ bema Kenyasehene. Asida ɛtɔ so bienu yɛde bɛba mia panyin tu bɔsi etu Ababio Santehene ne me maame na ɔbɛdo yi adɔ. Ene me ankasa me maame na abayi ene me nua mo a ka me ho na ama protehene be ma se kodu na asida piesie ebeko ma me a me dofo police Agyemang ohne agugwa hwe ase nyinaa bobi chido wa kwa hodo nyinaa so empaibo efutuo akwankyerɛ ɛna ɔma ɛnɛ de ma bɛdu de bɛdu ɛne me mpanimfoɔ a aka me ho ama yɛbu Kenyasehene mponyasofoɔ akyerɛ me hemfafoɔ me maame ma mpanimfoɔ Kenyasehene nyinaa me maame nyame ama ɔne ne kunu deɛ ɔma yɛ ama me sɛ meka sɛ bɛnyina ha aka yɛwie dɛ edipa bebree mpo obiara paebɔ Kenyasehene me nana bedi na deɛ ne yere obiara so bi ɛna ama ɛnɛ nyame de bɛduru deɛ bɛduru ɛkanka ne Kenyase asɔfoɔ yɛ a atare sɔfoɔ nta ɔma ɔmo paebɔ ɔmo afutuo ɔmo akwankyerɛ asɔfoɔ no yɛ hyehyɛ a yɛwada na ɔtwe mmienu biara ne kɔ mpaeɛ ɛwɔ ahemfie ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛnya ne saa anyame ato ama saa nneɛma nyinaa akɔ so ama mfie mmiɛnsa abɛto me na mesrɛ sɛ ɛna aka wɔ m'anim nyinaa Awurade ɔmetwa na mentimi nyɛ adwuma no ɛnhyɛ wɔ no nyame ani akonyadie ɛyɛ wɔ so sɛdeɛ na papa ɛkyerɛkyerɛ yɛ akonyadie ɛyɛ so adwuma na metimi aso so a yɛsɛ nyame ɛso me mu yɛsɛ nyame ka me ho na Kenyasehene nyinaa aso boa sɛdeɛ na papa ɛka no sɛ yɛso ɛne nipa na sɛ yɛtena hɔ sɛ yɛgya ma bɛba Freduah Agyemang kɔ so no na ɔyɛ ɔhene a ɛbɛdɛ yɛntimi akyekyere Kenyase ama na yie fɛɛse no na nana mɔde ɛko ɛna ɛkyekyere ɛman ɛnɛ deɛ ɛnyɛ ɛko bi mu ɛnɛ deɛ ɛyɛ nwomasua mpuntuo ɛne nkɔsoɔ yɛhwɛ sɛ Kenyase nyame adɔ me nana ama yɛ university wɔ ha Mr. Akwa na adɔ
memenda bɛka ɔfɔ na yɛ nyinaa ɛdi dwumadie ɛwɔ sukuu mu hɔ ɛnora yɛgya pentikɔsɔ kwan mekɔe ɛma yɛ nyinaa yɛ na deɛ yɛsrɛ ne sɛ na papa ɛka sɛ yɛyɛ homecoming yɛbɔ dwa sɛ yɛbɛsi market a ɛyɛ sonko aboa Kenya ase ne paapere na sika a yɛnto cement mo to ayɔlɔ so no ɛsɛ de si market ne nyinaa no saa bɛrɛ dɛ yɛ 32 billion ɛna ebɛtumi de si market na ma Kenya ase man ɛde paapere yɛbɔ afɔdeɛ no sika a yɛgya to hɔ ɛyɛ 120,000 that is 1.2 billion ɛda hɔ ɛnyɛ media ɛyɛ ɔman ne deɛ yɛate committee sɛ ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ hɔ ɛbɛba so a ɛde aso bɔbɔbɔ bɛstate adwuma ho ahyɛ Kenya ase ne kwabrɛ adwuma committee fɔ no de nhyehyɛeɛ sɛ Kenya ase man efie biara ɛwɔ Kenya ase ɛne Kenya ase mpɛtɛ mu ewura ahodoɔ wɔtwe a ɛhyɛ Kenya ase ase efie ne bi yɛ 100 cedi yɛ tete wɔ 1 million yɛsrɛ yɛn nyinaa yɛmfa akɔmapa na yɛnyi sika no yɛntua yɛma wɔ receipt a ɛyɛ ahemfie receipt obiara mo ɔde nso obɛtumi atua deɛ obɛtumi atua mo so deɛ obɛtumi ayɛ akoa cemento abo anwea biribiara a ɔbɛbɛ biara ayɛlɔs biribiara a ɔbɛbɛ biara na mobɛgye na yɛatwerɛ wo gye na nyame yɛ ato na yɛtumi wie dwa no ahyɛ ɔnokwafoɔ no ɛdɔm mesrɛ mene me maame wɔhwɛ a sɛ mo amboa yɛn a na sɛ yɛntimi anyɛ a na ansɔ nyame nti mesrɛ Kenyasehene nyinaa yɛma ne yɛna na wɔwɔ akwantuo yɛne wɔ mu ne nkuta ho sɛ yɛbɛboa na Kenya ase ɛnyɛ krabɛhwɛ ne adwa no nko ɛyɛ me ntiri mu kɔ sɛ nka ɛnu sɛ menya akɔkɔ kosokoso a nyame bɛfrɛ me no ne Kenya ase mantamu baabiaa yɛtimi ɛgu kota ayɛ yɛ gata ama ayɛ so ɛyɛ me ntiri mu kɔ sɛ Kenya ase sukuu yi a me nana mo siiɛ efie bebree ni abɛpɛn so yɛbɛtumi atwerɛ pata paapɛ na yɛntimi abɛsukuu no adane secondary school aba grade yɛhyia abɛn sɛ yɛnyɛ bi wɔ Kenya ase aha na yɛba ne yɛnana mo nyinaa da biara yɛkɔ atoa yɛkɔ kuro foforɔ so a bɛgye di sɛ ɛha adwen sɛ yɛka Asante anaa Kumase ne kyekyereɛ ne ne mfimfini deɛ a ɛne Kenya ase ne kwabrɛ sɛ ɔbɛkɔ sɛ ɔbɛkɔ tabali sɛ ɔbɛkɔ kɔlega Kenya ase na wɔfa ɛyɛ tietietitia na ɛyɛ dɛn ɛna nnɛ yɛ ho ɛkyerɛ yɛn yɛka sɛ ne nyinaa yɛbɛtwɛn aban a bɛgye di sɛ ɛboa nti yɛboa yɛ hɔ na nyame so ɛboa yɛ yɛda mo ase nyame hyɛ mu ɛne bo sɔre ne nso anan mu asɔre mpanimfoɔ asɔre ma anan mu yɛgyina local council of churches ɛpanyini a ɛnkyɛ ɔba ahomegyeɛ nso so anan mu ada Awurade ase awie na Barimah yɛda wo ase sɛ da biara ne aberɛ biara obi bi a wobɛyɛ biara no owura ɛmfiri nyame a wɔahyira wo woto nsa afrɛ yɛn yɛnyɛ wie mfa mmoa na nnɛ nso so okae mfie mmiɛnsa asa bɛ Awurade n'ase abɛsrɛ Awurade hɔ nhyira yɛda mpanimfoɔ ahemma aboa ha yɛda dɔfoɔ a nanato ne nsa frɛ mo baa yɛ nyinaa nso ase ɛnnɛ yɛ adwuma da a ɛnimsie mu dodoɔ ne ɛyɛ ne adwuma anaasɛ abɛn adwuma no ɛwɔ sɛ nka yɛkɔ nanso na anahodɔ nti ne dɔm no koraa nabrɛ mo so ɛsɛ ne ti de twa tɔ me da maasɔre ba nso so ase na anka mmerɛ no ayɛ tia nanso so ɛde bɛtɔ mo anim no ɛnam na n'ahodɔ ɛnɛ mo aba ama na yɛfɛ titiriw junior pa ɛne senior pa a mo ho ayɛ fɛ nyame ahyira nana hema ɔkyerɛ ahemfo yɛn nso so wɔhyira yɛn ɔno mmoa yɛn na de ɔde ahyɛ yɛn nsa na yɛntumi nyɛ na biribiara nso so ɛnyɛ fɛ
ɛde die mu mo ayɛ nyinaa yɛ nsɔre na yɛni nsɔre.
Karim. The din kai ebedi kai ada onyankopon no ase. Ayi onyankopon no aye. Efa tomo a enedai waye edi amaye. Ye nana Freduah Kenyasehene Ababio. Enne eyeda odi akonwa yi mfie miensa. Esro nyankopon sa mfie dodo nyina ewo no ho o man bebre emfa nka ho. Enu achi woni ne domo a omudi sa adwumadi o Kenyasem patemo nyina mfie dodo nyankopon omfa ma ye nyina. Eye o nyankopon Moses busa nyankopon asembi. Wasi nyame mesra de mienu bi afiri wo. Na nyankopon ka se Moses sa osra de mienu firi mu amesom de mienu be chew. No ta nyankopon mesra wo mame nkwa tenten. Nyankopon se me de apote be ka ho. Se ba wo kwa tenten na sa apote ni mu a timiye bibia. Tie ne nana apote nyankopon wo fa mai. Otisa osimetu kwan meware mepesika na chese wo apotie ti nyankopon o meyina apotie. Enu achi Moses abunya me se nyame ya tre nyankopon se ansa na memo obenya apotie ti na nyankopon o mana apotie mai. Enu achi yese nyankopon se Kenyasemai nyankopon o mana etubon enfa mai. Enu achi nye Kenyasemai ko asanteman nyina nyankopon o mana etubon enfa mai. Enu achi nye asanteman ko Ghana mai nyankopon ontu o mana etubon o mana mai. Enu achi eso nyankopon se ye na washi nyankopon ayi nyam wade nyankopon ase fadi nyankopon ayama nyankopon so se ye na wo ni ya bibi beka ti nyankopon ye na wo yi waye ada wase efa enfie mensa odi ama na aka ni fie de da mo ye so sa fie de du wo nyankopon babi kan bibi famaye babi kan bibi famaye babi kan bibi famaye ewochi musu esan nyankopon o mani pari na ewochi eso nyankopon omo na na ho ban enfamaye di nyankopon ye de na ashi nyamesa nyankopon omo ho ban enfamaye nyankopon omo ho ban enfamaye nyankopon omo ho ban enfamaye ye bi gina hai ni obomo nyankopon wonje so enfamaye ye bomo no a ewura fie nyankopon wonye enfama na enfamaye na yenina abiye pa nyankopon onfamaye. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tadana fi qiyamina hadha zamban illa ghafarta wala hamman illa faraita wala daynan illa qadaita wala hajatan min hawaiji dunya akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala rasulil karim sallallahu alaihi wasallam.
Wow, was that me? I'm so very much everyone. You hear me sing. And I'm why I because no answer to you said and never knew Manyame. There was a lot of about yeah. Amen. Said ya nyumu no ring kunyina ya adun se waye adekese nya waye ne se odi odum abo odum so na odi enkwa odum ye Barimah afi so bra odi ne betina ben akonya kese sui enne ene efie miensa ye kai ne waye ye shall say wado uni Kenyasehene adidie ye kan say inshira kan oda amen say wayi Barimah na beka ye Freduah ho na odi Kenyasehene asonsa na ondan no ye nyina di adanse se na ewo hwehwe ye mu se obeye ne saa pepepe amen ebire du ye so oye shewdin konkra no nya amen ne nya e ho adansefo ye Barimah ne Freduah nyina man so kase Ewurade ye hyira o amen ye kan fo wo de kase a waye na ye bo mpaye na ye hyira o se bra odi Barimah ne Freduah edi dwuma pesi Yansan Nudia and Sefatan Ewurade fa domo amen nimdie biara Ewurade bandande kroi ama kroi ayefe when you pay way chichina Agyemang but Kenyasehene edi na one man is also a show Ewurade fa domo amen repi on the man for be share biara dum ene wosra ya de kasa na ni paji asem nyina tumuso Ewurade fa domo amen na abro mo bre yisi no be ma Kenyasehene pa nyina wo se ampa wase wanu wonya anam so eye de ma kese akese e wo Kenyasehene afai no twa cake mu Barimah na Freduah ne palifo nyina kire odon soronko se cake yi a e betwam yi emfa nkabom emra amen emfa nwonyam soronko emra krodua yi omo krai mu nyama nyina anya fe amen nyama papa biara esa ekoso wo amanta woro mu nyina no na cake mu twam no antwimra Kenyasehene amen na yade na na trankonya otana na machi ne ama me Freduah so ono kan nyina so beka nyina bo ama tumani ye di ayefle bira ba Kenyasehene bidino oba show ni nyam na ye tawase se wodi oduma ba odum so na omma ye Barimah betra Kenyasehene wanya efie miensa efie miensa kire nyame agya nyame oba nyame susu konkro di mu na ya bosa ampai e wo Yesu Kristo di mu amen amen Ada one happy anniversary to you
Obahi bebre, na no poku are no ma wano. Asante kotoko no no.